I didn't buy a mouse, I'm far. Never show you, man. Everyone, Sana will come. I dear Nanum Diadumiano, and I'll catch him so I sent him one. I am whom come. I am whom come. Not yet. Some do a child, may be a man trap, a baby at a baby swat. I think come to Yensubium. A fish yapa come to Yembio. A fish yapa come to Yembio. Joe out of 4 way I am one song for my dear or comfort colleague, the guitar comfort, door to door comfort, may bow punano, Ushiamia, from door to door, Namajoso, may bow punano. Afiano Shia, the American say, me Madofunina, Afishia pa, Miss Remo, Afia a swing, your best rest a yenya she, Yania ye take nim, Yania ye no monsa, Yania ye go to trust them, Yenya she. Na obianko kase afi a sign obianko kase afi we die menhu ne yie mesrewo wono monsa en rival o drive a men no monsa en kase we die eye me limit na limit ni driving mu limit ni ba bia ye nyina ye nya hwe yie na mesre se ya doye afia sun ebia na obi mpo enya de obedie ebia de obi behye ebia de obi ebefra na aye ne dene nyame adom ebia wo de wanya ama na bruso emre bi Yesu kan asem bi wose se onua sere wade a eya amane bi mesere wo buru sere wanyado se obi sere wade a eya amane bi nyame hyira mu nyina se makura yen efri afina ahyase abesi sabrei mo support yen nyame hyira me fans wate enipa bi a wo support comfort colleague ma boawura honhom motianom de 10 years a wo sa peme me de Twitter free wo de opagina ka kwam ka bi antimi mo me wura honhom ayi wo afiri wanim me wura honhom ayi anim guase na me hyira me sere urade se onyim paye ma wo onyim kunimdie ma wo na afia wieye urade ma wo nsanka de woni na so da netimi hu ne se nyame etiase nyame hyira mo na me sere se ewiase mpanyimfo se kasa tentem fonso mpem nya wo twasanso nim se ne chiachia ye number no ne go screen ne so no se bibi ankoyi e wo ye videos ni mu se niema bi enkoyi so wo adwenkyere bi a pick number no fa adwenkyere e fa ye WhatsApp line so wo betimi afre number ne so na wo de adwenkyere so e de amaye nyame nhyira mo na wo nhyira mo sefo ye funa afri mu ba ye enifia wo fri mu ewrade nhyira ho mema mo afrishia po door to door conform me say me ba opuna no door to door no age so say me ba opuna no me shira ago me inside the guitar conform me inside ajidam. Hello. Jesus. Daddy, mommy. Blah. Blah. We want to buy it. I don't know what the emphasis. Blah. Me ba won chai. Bonnie. O ba han chai. Me ba won chai. O be na wo. Me no baba be di. Yeah. Mommy, yan kwatena se na me no won komo. Yan kwatena. Wo de Adabem. Me dan. Adiasam na wana kasa adiasam ada hokwo aba ofie na atete homa ne sa mawura hokwo we de me hu bi da me hu hokwo we bi da wo me fie to obepada we de e ma ne hawo e na ma ne mo menim se de mesi aba na fun mu na enye ne bone so na sabia buru sabia nya ado moda achinti ene se de be ya mabra bo be konkanti enene yenya konfo aya ba ya fatu ye so a yesi ebeboa anyway your friend konfo colleague the guitar konfo the nation priest na uhum ha wie ya enye bone a konfo aya ba awie bremu na nanom de adom mu atena se hu se no kamya koye se mo ba so ne so a na mo fere
Ebi obi kura be kwa kote dia koteni. Ebi obi be hu akwa kohurumo. Enti yenso ye hunu se da bi se de be ya monsam enka mutirim na mo niema bi enye basa no ye de beba fiefiem door to door. Enti se ye kwa fiefiem ye de akom kwa fiefiem. Na de ye de bebre. Se wodi sika beji sika. Sa wo pese ahwehwe o shebiri ma sa ya wo. Sa ya control na wo pese o trend o social media. In fact, me gina ha mi ntimi nkasa bebre. Enipa maboa wo mu dooso. Ko Star House. Na Akufo Addo me na ma na we ne ye. Ministers wo mu pa appointment me ana me boa wo mu. Oba social media Afia Schwarzenegger me na me ma ne trend ye. Na wakasa bebre di atem. Me na me ma ne some information no. Ona boa ponche. Me na me boa no. Na wo trend. In fact, a titru asofo kuku dam a ewa kura yi mu. A wo mu trend nyina. Asofo husu bempa me na me boa. Jaka san no kasa wado. Jaka san no. Ma me nkyere ma boa. Ana dia na hamo. Dia pa na hamo tete matie ti kuro. Ha sam na akonfo na me. Akonfo. Oh. Ka tete no ye me nusa akonfo no mu hye wuram bush pa inside pa ni. Obi hia bibia na so hia mo a. Wa ba ho. Oh. Nana dia ti ana matie si kuro me kom demo. Ana se eye dia dia. Azza. We azza papa. Awura. Awura ntinu da bi o ntinu sadi me be ma kasati ya no anya me kasati ya. Kasati o medi ti watam papa. Antu nim se metimi atonso tasuko kwa na. Afu. Wonim se metimi aye. Tonamento. Na fa Yesu moja kawanim. Wati Yesu moja na show. Awura. Po wodam. Anhye me di nsu aguso. Yesu moja show. Me di nsu aguso. Kawanim. Me pepa. Show. Me di nsu aguso. Me de that's the pepa. Faza no free akwa. Da bi o na me meboa wa no ntinu wo benya me kasati ya. Obi so opemu a. Na bia. Me pemu a me afra. Minim se Yakobon odo oboso bo asase bo me na wo. Abo sa nkwasi asem asense wo ko ho. Akoda na ade. Wati. Akoda na ade. Wa no kwasi sa nyoma bi gugu ho. Me kwamfo no na kwasi sa ye. Wonnim ade a wo kasati ya no. Ade a. Awura. Dia na so si Yesu. Dia na so si nyame. Entinu nyame ni ho na ka hwe ase. Monte ono na edam. Na musumu ni ho mo na munni musumu ni mo ho ne mo na ma fam no. Musumu ni ho na ka hwe ase. Say ya no wo ma me so wo ma fam ho amedan ye. Woni ho. Wo ma fam ho amedan ye. Fu asam kwa no ho. O mo bedi wachi na me die. Me huna urade. Sa. Me huna Yesu me huna Yakobon. Fa kwa sase fro. Wo no te soro kra no nyame a ote so no onim se na ye na edi asase so. Fa ho kan fri akọ. Wo sa ye me. Wata de mo kan no do so mo kan. Okay. I was a kita portfolio. Wo kan en kan tete ya na na no mo ngonwam. Wo no mo use WhatsApp. Wo no mo chate. Apapa fo na ti wura mu nem. O mo use WhatsApp. Anya azafo na mo so mo mani ate a mo wura fiefiem. E frefre nkrofo. Yo. Emu a wo de abo apejwa na ha wutene. Ana me ba de mbetene. Wow. Anu de asa na ye. Nagas kan no fira ko. All right. Fira ko. Okay. Ho so do fira ko. Anyway, bia na wodamfo ne bi hia bi ma me fa me complimentary card ma. Menye me hia wo mu a. Krati. Na kata mani batie na wayira. Enya sa mema mulisi police fo. Bia na ifo. E na baba beche wo. Me na me ka che wo. Me ma police o. Bia na fo na baba be soa. Ya hwe no hu bi ko fa wa che kambu. Basia sem akwa. Wonim ne mo ye wo. E ko mo di mo na mo ni na mfiefie. E stress ade. Oh. Fia ko. Ade na mba ya ma osama amfa na ma hihye wo ni aduma na me hihye ebi wa asenta sa na wo ka ade na nanom de adom me no na ka kyam se wa asenta me bo na ma kambu aya honhom kambu se wala aya honhom kambu o fia kwa na de ma no asem nti se me di wa cha hwa me ye bibia ma hwa ebe wi che be me so ase ya na me mo ja na pa so challenge me se mo ja to ana na pa so challenge me mo ja to ha se na me nyuni wo prekese me wo ayi pintiana no wo ade na wo shame wo Eba no na ka na me bo ya fu sa shame no shame wo wani awu kwa wani awu ade asam kra ya kwa asam kra na nkofo di ya ade na aba wiase je ti na bon sampe so ofa wiase yusu sa nkofo we mu bi ene na nam krom jejeje nkofo sika amafo
na ho a enko asiasempa ara na ajira na kasa sa mama kasa wa hia ayi konfo bi wo kwan men show bia konfo be ai me pie ye won nanim ni me kwa me ye mo hyehye me na me tu me dwane kra e na o se me ntwan me twan ya nkwasi ase mo obeka ne se enka ne no mo wawuram e na sese no ma twan aye ma bia bia me twan no wo hye foto wa cha kambu kokko bi na okita do sota tan bi na na ko wo se opeso didi ba mu bom sa wa hu no enye konfo no kon oil sporty waves na was so digital was ho konfo okita briefcase I mean come on kwa dia nko uma o kwa nko twa beli ma adai wa hu anko bebu konfo am oba ba bia me ya adwuma nsi oba be pepara ni ti nyina ne ya na tika se nyina ne no wo konfo oba drasto so wa pe do me say me heli say sa ra no kwa po sa ya mesere ja wiase abufu pa konfo na wono wo tete adura wo sankofo yade no no ni tie ne ya wa ba drasto wa dwumu do nbia na dia wo me na matete bia ma no pa wo wo ye man se ne ya lala na ya mama na wo kankan kai sa che batakari we onsi wo doctor we sem kata se mi nyina gu asa me pa me kwa asa kwa ma me pese me koda na no ja dwuma ma ba ho na ho ami mo fa mi et what pese me amatu pese me koda wo no yo